Twe awieɛ na ɛnyɛ agorɔ. Mmabunu no bo fui paa. Wobɛkae policefoɔ bi a video bi baa out. Wɔn ne NEDCOfoɔ kɔɔ mmɔnten sɛ nkurɔfoɔ bi a illegal connection a Yeah. wɔn kɔgu a wɔyɛ no. Yɛsɛ mmabunu no te si mmɔnten. Na wɔn te si mmɔnten, wɔn sɛesɛe nneɛma, wɔn kɔ attack. Na asɛm no sii da bɛn? Oh, sɛ last week. Ɛna mmabunu no ti si ti gu mmɔntene da bɛn? Wɔn se naawɔtwe awieɛ. Ɛma wɔn kɔ police station ɛkɔyɛ aluta. Wɔn firi hɔ no, ɛna wɔn kɔɔ NEDCO office. Ama yɛ sɛ wɔn apaapae glass ne adeɛ nyinaa wɔ NEDCO office hɔ. Ɛne windscreen, car windscreen ne adeɛ nyinaa no, wɔn apaapae no. Nti deɛ wɔbɔ krataa na ɔde ho nsɛm aba. Wɔhwɛ a policefoɔ na wɔn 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 ayɛ alangard. Video no na ɛda Facebook no. Kwasi, ayo wei yɛ Tamale o. Mmabunu no a wɔn ti guru mmɔntene so no, sɛ wohwɛ me wɔ Facebook a, video no ɛna ɛda Facebook sisi ɛyɛ a wɔn abɔ bokogyan ɛna motorbikes ne deɛ bɛyɛ bɛyɛ 2 million ɛna wɔn de agu mmɔntene so. Nti policefoɔ no hɛ. Kaa no a wɔapae ne windscreen no, kaa no na esi hɔ no. Nti sɛ wohwɛ Facebook a, NEDCO foɔ office ɛna ɛwɔ ha yi. Hwɛ sliding doors ne adeɛ nyinaa wɔn apaepae glass ne nyinaa, nti ɛwɔ Facebook, join me. Nti kɔ Facebook na kɔhwehwɛ ne so adeɛ na woyɛ ayi a Ghanaian Times anim a wɔho policefoɔ no ɛna wɔn gyina kwan mfimfini no, wɔn ayɛ alangad. Yɛka sɛ obi ayɛ alangad a, wote aseɛ? Aseɛ ne sɛn? Yɛka sɛ obi ayɛ alangad, sɛ nka ɛyɛ langad o, na yɛn no yɛka sɛ obi ayɛ alangad a, nɛs wayɛ alert. Nti polisifoɔ no ayɛ alangad ɛna wɔn abɛgye kwan no mfimfini abɔ soɔ, wɔho a wɔn hyehyɛ wɔn uniforms kama kama kama. Nti ɛnɛ dɛ wɔbɛkra Ghanaian Times wei ka ho ɛwɔde aba, ɛna wɔsɛ Ghana Awurade adom, COVID-19 AstraZeneca vaccines no maako maako doses no 1.5 million alande. Eti sɛ ɔmanfoɔ nkɔ no wɔn nkɔwɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ COVID-19 yɛbɛtumi ako ɛde atua no. Na Daily Guide ɔbɔ krataa, yɛmfa ɛno ntoa so. Daily Guide ɔbɔ krataa, nipa bi a aban yii wɔn so wɔn nkonkosi nanan MMDCEs no, ɛkɔ wiaseɛ Atwima Nwabiagya South assembly members no, wei wɔn mpɛ no. Etu wɔn kɔto aba ne nea ɛsɛ wɔn abo te hɔ sɛ ne nan ka bɔ mu wɔ ani wɔnim sɛ yɛba abɛbobɔ ne asɔ ne nsa apagya de n'akyɛ so wɔdi nkunim. Afei ebu aka mu, wɔn ato atia no. Saa nso na yɛn di nso wɔn ato atia no. Ɛno ne nsɛm a efutu ade biara na mpanyinfoɔ de ma sɛ wɔhwɛ na wɔdeɛ saa nipa no mo mpɛ na ɛne wɔ assembly man ni nkɔmɔ sɛ sei ne sei ne sei ne sei. Nti wɔte ase a wɔetu tia no na wɔetu tia no na wɔetu tia no a, ɛnyɛ compulsory by force sɛ mampanyin ayi na nti wɔmmra na wɔmmra mɛyɛ dɛ wɔmɛsi nanan mu wɔ hɔ. Etu wei ne kwan a sɛ wompɛ obi a wobɛtumi afa so, ɛnyɛ basabasa, ɛnyɛ amaabɔ, ɛnyɛ dede ɛne ayi. Nti ɛnɛ deɛ ɔbɔ krataa no ɔde ho nsɛm aba. Wei Daily Guide deɛ ɔbɔ krataa na ayɛ nso a wɔse "I used silicon belly". Nkɔmɔ a na wodi yɛ yi ɛna ɔde mfonyin no ba abɛtoa no. Ɛyere yo. ɛɛ ɛɛ Josephine wɔne ne kunu ɛna kyerɛ sɛ wɔn hyɛ white shirt. Josephine hyɛ white shirt kamakama, bɛrima no ahwɛ coat, wɔhyɛ ne shirt a designs kakra kakra wuo mu ne ade, ɛna obiara bɔ ne watch kama. Josephine asi n'ani ɛna bɛrima no nso kuta ne mobile phone a wɔn kuta wɔn nsa na wɔn atwa picture. Ɛnɛ deɛ wɔbɔ krataa no wɔn nsa ka bia wobɛhu sɛ deɛ nneɛma esi ɛkɔ na wohwɛ ɛyi caption a Daily Guide de maa yɛn, ɔsɛ "I used silicon belly, says Azan woman, mother assisted". Caption ɔmo de baayɛ no. Front page of the Daily Guide. Yeah, front page. Says Azan woman, mother assisted. Eti wɔn no deɛ wɔn adraw conclusion ne dada sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no, asɛ Azan bi yɛ dɛ ɛyɛ fintiɛ fɛsia. Kwaku ayɛ fɛs.